Ghana man makwai aboadu me chia mo ene dai nimse nyame adom nti ye nyina ye ho ye ene ansa na ebe fiti ase no ye be chia otumfo se etu otoso mienu Asanteman wura ene nananum atena nkonwa nyinara na afi ya chia otumfo se etu ono ani nua eye osi ade ye kumfia me atoso 9 techiman wura ene adesua ni nyina nneoma ketewa bi na ye ba bedi hu nkomo de di kan obi ebusa ewo me video ba ku se menkyere de ntia Asante hene ko ba bi a motoke di nanim that is a president na ahemfo aka no enya no saa obi mpo a enuru eno die di kan ade a mekirem ne se Asante ebeye oman abrane yenyanya Ghana man na Asante eye oman dada ansa na yenya Ghana man eno nti Asanteman enya ne flag mpo in 1710 o na Asanteman flag no ofiti ase yusuye eno nti ansa na ye benya oman Ghana no politicians ni nyina hunu se da bi ye wa Asanteman awo ye obi bia so oman dada enna Asanteman waji atum se wone onua no aka beka abom nyina ye Ghana eno nkyere se ni tumi ewo owo no ye begie afri ne nsem nti saa eretie efrititeti ebesi nne eno nti na abrofo mpo agi Asanteman atum na wo fri oman mu tukwan ko ba bia Asanteman wo abrofo no agi tum ebifu aka nyina agi tum oman mu ba bia ye agi tum saa enetie enti bibia no edane kwan so ene adesua ni nyina ne sen minim se de ekosisia ne titru na nsenya de ye na nadoma hene kae a o ka kofa nkransa so obekọ nkransa na obekire se nkransa enya Asante minim se de nti a wo ye se nyina ne se ya na ye kiremu e mare hu se ye ka bono a enye wona wo bono region nyina na ye bonofo na enye wona wo bono east region nyina na ye bonofo na so bono east impodie asundwie wo ho na bono region no ebinum wo ho a wonye bonofo region no mu na wakwa akopie nanso wonye bonofo eno nti ontimi nka se na da bie na ye abonofo so hu eno nti na amana na efiti ase a no o kan kransa asem ena enra no ene me hu video bi opani gwadwa ajeman aye wo kirem se ahafofo no kra no wonya Asantefo emu dodo no anya Asantefo nti eni kwan se Asante hene claim se woya Asantefo na woya ne dia na question am ebusa se hwan ne Asante ni Asante na nkasa nye kasawo Asante na nkasa nye kasa eye nipa kuo Asante no ahafofo ka ho
Secherefo ka ho. Atwemafo ka ho. Adanse. Buno. Kolango. Afija. Sechere. Kwabre. Any kuo bebre. Kolango. Banda. Badu. Dramfo. Bebre na kabum and was way Asante. Na yan limit yourself ni anko wana wo Ahafo Region. Enti opani pa kyerɛ sɛ Bechemfo enya Asante. Bechemfo wofiri hen. Wofiri nsuta. Sekyere nsuta ele betena ho. Maabanfo efiri hen. Maabanfo eye aduanafo a ofiri denkyra. Na opemso se etu odi kan pen so. Asɛm bi si ewo denkyra. Enti opani baako ana wodi wo anim. Ehun se daabi. Ni ebobo ba no anhwe yi a ede asɛm beba. Eye opani daako montwi wona odi wo anim. Ene ne dom. Etu firi ho be kɔbɔ wo ho adwa ewa Asanteman mu. Asante no se etu odi kan ne pen so. Wobeka okoka Asante ho. Denkyra kon no mpo okon bi ma Asante. Efru akun bi ya wokon bi. Ekosi bra na napoku arepen so. Wone akyem kokon ye. No free akyem kon no ba ya. Na abrimoro ene ne dom. Aba befa mabunu ene ma. Nomum ede won ko. Eno na Asante hene ma nana bantama hene ene eye nana chempem hene nana hia hene ohebe hia hene ene ahemfunum binom eba be to hye eye abrimoro so eche no edi no so eje mabunu ne nwofra ne bi ewo mi se bi hwere won kwade ede won sa ekokumase. Na baabia na abrimoro ne dom nete no. Wodwane ye ehon nsaase no ena Asante hene na napokuare. Ede maabanfo kotena ebiso. Saa ehon wa ena eye akyirensuafo enso so ebetena ye akyirensuafo no ye kumasefo a oba akon ne bi ena woka ho. Enua mu ena kurobi ti se manfo so oya agonafo denkyerafo na bi a obetena kumase anaso obetena Asanteman mu baabi na napoku arepen so na obetena wo saa kon wo ko bi tinu abeka Asante wabeya Asante ekon wo ko bi wo kokoma Asante. Inti na napoku are chichensa ase no ena wode oba bedua ho. Kenya ase number 1 was the same thing. Onso free denkyra ekwo nafo. Akrodiefo onso saa. Na enso so wabeka Asante ho, nto ya Asante. Na ukwa Asante a atwemafo ni nyina na nwanye denkyerafo. Watwe won ama Asante, to wabeka Asante ho. Asante no enye kasakuo bi. Eye nipa a woji won ho to mu se won nyina wobesoma sikadwa. Enti die nchichemu na wopesa obei. Oye ma ne bei. Se sadi a woni amom yentete wo montam yenkeka nsensem keka won tribom. Opani emfa.
emfa Asante ewo niema bebre wo ho a saa niema ni nsi a woyɛ den Asante be koso aye Asante ene na opani be kan se dua nkwantafo nso e dua nkwantafo de wan abakosem e kire se wo firi soro ena atwedie bi wo sane baaye nyina anim se saa niema ni nyina no eye wona okokoto se bi a ofiri nua bi so esane ena ma saa nsem no wokeka ema ebeka ho na emu ofiri baabi ena wa move akọ baabi so na emum dua nkwanta de ansa na Asante ba na wo baabi e wotia na wo de won ho mpo Asante baaye no Asante en bone ho modern so woni dua nkwanta beko empre 9 emu bia nu a ensuo bia na da na Asante timi ekroso Asante ntimi nkroso ena woni dua nkwanta akoko na no ena Asante ni be ma baako ekotena dua nkwanta ekoware dua nkwanta ni ba enti aware no mu nti ema dua nkwanta ni ba na ekyerekere kwan Asante betimi se ensuo no obusebusa ne nsem bebre fa ensuo no ho no so kire se wuye sei ya eyesei wuye sei timi yesei ti be ma ne hunu saade na no si enu ano no enu ma afi Asante timi twa ensuo no eni dua nkwanta kodi akon ema dua nkwanta hene eni sabre na domafo ewo boma ene domafo no ensu dwane no nyina bebre ekotena German ti dua nkwanta fo bebre ekwachichiri nkuro bi kura wo German mamu na efa akodi voa eno ma German ebe ka Asante ho na doma no mponso so ebe ka Asante ho enti sabia ho nyina ebe ye Asante na aya Asante ebesi nne kukuom sankore enkura wo ho nyina enti die biom ena eye wo ani so wo soma sikadwa enti opani ede ne asemi asem mai na okopre okofa asem aba oman bia wo mra wo ye na yi Santehene ene Santehema ewo wa amamra wo ye se saa amamra no bi mum na se wo fom a Asante betimi agu na enso so woni wa amamra wo ye na saa amamra no be koso nko ade a Asante be koso agina enti yen ya ye wa adwene bi se ye pese yegu Asante no yenyi emfiri ho na emum yenyina yen adwene se ye beboa ama Asante ani monyam oman ye ni monyam no akoso yes ansa na me wi no nua baako ebusa ase na ye me platform no so no ye pesa Asantehene the king of Ghana na Debbie Santehene a king in Ghana a one man a woda no onye onam Ghana nyina no nanso so emwa wode ma oman no wode boa oman no wode boa Ghana man nyina ana wasade aboa ne man Asante Ghana man hi ewo ahokyere mu a odwa atoa no edi entia ebi se esikadwa no asiesie no esikadwa no nti ogina baabi yakasa obi agitum ento me en support na bibia enye fe na oman na yenya asetena pa beda mo ase na me nhira yi nyina